Amos, Tibakon. Amos a owotekwa nwan yemfo mu nsem a ohunu no nani so. Israel ho. Yuda hene Usia breso ne Israel hene Yerobiam a oye Yoas ba breso. Mfia mienu ansa na asase woso no rebanie. Na ose. Erade firi Sion wubom. Na ofiri Jerusalem mane ne so. Na nyanhwefo ade bia na twintwam. Na kama etifia kusa. Se Erade sienie. Damascus mumu miensa ne nan timere nane na so twen no. Se wade dade ayuprade dwere Gilead nti na meto hase efie muja. Na ahyeben Hadad aban afefe no. Na mebubu Damascus punachira adaban. Na metwa Arin bonhwamuni afri mu. Ne ohempo makurani no afri Bet Eden. Na obetu Syria man akokil. Erade na osie. Se Erade sienie. Gasa emumu miensa ne nan timere nane na so twen no. Se wotu atukofo omaamu ko se wode won rekɔhye Edom nsanti. Na meto Gasa fasuo muja. Na ahyena ban afefe no. Na metwa emufo afri Asdod ne ahempumakurani afri Askaron. Na medane me nsa tia Ekron. Na Filistifo nkaye ayera. Erade Nyankopɔn na osie. Se Erade sienie. Tiro emumu miensa ne nan timere nane na so twen no. Se wode atukofo omaamu hye Edom nsa. Na wankai enuanom apam no nti. Na meto Tiro fasuo muja. Na ahyena ban afefe no. Se Erade sienie. Edom emumu miensa ne nan timere nane na so twen no. Se ode afenati ni nua. Na ne yam anhyehye no. Na nabufuo sei ade ara na oyo na buhuro no so ade da nti. Na meto tema muja. Na ahyebosra ban afefe no. Se Erade sienie. Amonfo emumu miensa ne nan timere nane won asotwen no. Se wo papai Gilead anyinsan afuo mu. Se wode retre won ahye mu nti. Na meso raba fasuo muja. Na ahyena ban afefe no. Okoda no osebo mu. Ahum tioda no kridiribo mu. Na won hene beko otukuo mu. Ono ne mapa o mabebo makọ. Erade na osie. Amos timienu. Se Erade sienie. Moab mumu miensa ne nan timere nane na so twen no. Se odi Edom hene no mpehye akado nti. Na meto Moab muja. Na Ashikeriot aban afefe no. Na Moab bewu hoye mu. Osebo ne totrobento gigiye mu. Na metwa emu tembufo na atwene. Na mekunkum ne mapa o manyina aka ne ho. Erade na osie. Se Erade sienie. Juda emumu miensa ne nan timere nane na so twen no. Se wapo Erade mra na wani na hyede so. Na won tra won janom di achie no ma wo ntwetwede nti. Na metu Yuda muja na ahye Jerusalem aban afefe no. Se Erade sienie. Israel mumu miensa ne nan timere nane na so twen no. Se woton otneni ne jejete. Na mpabo anti woton ohiani. Won kondo mobroni atifi dotie. Na wochia amanehunufo kwan. Na obi ni nagyakọ ababa akro ho. Se wode regu midin kronkron ofin. Na woda awwantuma so aforebochi anyina nchen mu. Na wononom won a waba won kansa. Won anyame fie. Nanso mi say won anim amorini ane kese ti sentwini duro kese. Na ne ho ye den se edum nua no. Na mi say na ba wo soro ne na sinhini no. Na mensu mi mu firi misiri masase so. Na me de mo nante esre so mfinhye aduanan. Se mo mefa amorini asase ni. Na me ma mo mabinum so misisi yadifo. Ne mo mranti binum mi ye ahotuafo. Enti saa Israelfo Erade asemni. Nanso mo ma ahotuafo nsa no me. Na mo hye difo se mo hye nkom. Hwe miara manyuma makofem. Said the etiase na ma yu afiefin aye no ma nyima no. Na dwane bebo ohoro helfo. Na ohodenfo nso ahoden abo no. Na domerima renye ne ho nkwa. Na tadiakura ne renyina. Na de ne na ye hwere mfiri mu mfi. Na oponkosotefo renyine ho nkwa. Na no merima mu kokodurufo de edagya bedwane eda no. Erade asemnie. Amos
Timiensa. Muntie asɛm yi Awurade aka no mo Israelfo ho. Musua miyi wɔ Misraim asase so bae no nyinaa ho sɛ. Monko na mehu mo asase so musua nyinaa mu. Enti nso mo na metua mo mamuyo nyinaa so ka. Baanu bɔ mu nante a wanyɛ anokora ansa. Jata bubom kwaye mu a aboa biara ni nanim ana. Jata buru amane ne so firi ne tu mu a onkyere biribie. Anoma atɔ fidie mu wɔ efam a kantankora bi ni hɔ ma no. Fidie bi hwan firi fam a enyi biribie ana. Anaasɛ wɔhyɛ ne totorobɛnto kuro mu a ɔman mobrinim. Anaasɛ bɔne bi bɛ kuro bi mu a enye Awurade na ɔyɛ. Na Awurade Nyankopɔn renye biribi. Gye wayi na gyina di akyerɛ ne nko adiyifo no ansa. Jata bubom. Hwan na ɔrensuro? Awurade Nyankopɔn akasa. Hwan na ɔrehyɛ nkɔm? Moma no mfa Asiria ban so na wɔnte. Ne Misraim asase so aban so. Na monka sɛ, momma no wɔ Samaria mepɔ so. Na mommahwɛ emu kitikiti bebree ne nhyɛso a ɛwɔ ni mu no. Efiri sɛ wonim adetene yɔ. Awurade asɛm nie. Ɔna ɔboa etirimɔden ne dwutwa no wɔ wɔn aban mu no. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɔhunyehiafo betwa asase no ho ahyia. Na wɔyi wɔahoɔden afiri wo ho ahwe fam. Na wɔafom w'aban afɛfɛ no afa. Sɛ Awurade sie nie. Sɛdeɛ odwanhwɛfo hwim nyawa mienu ana asokora firi jata no mu no. Sara na obehwim Israelfo a ɔtete Samaria na ɛntwea so ne mpa so Damasco ntoma so no bie. Muntie na muni Yakob fi adanse. Awurade Nyankopɔn, Asafo Nyankopɔn asɛm nie. Sɛ ɛda a meba bɛtwe Israel mmarato ho aso no, mɛtwe bɛtɛ afɔrebukyia nso aso, na wɔtwitwa afɔrebukyia no men na agu fam. Na mɛbobɔ awɔbrɛ fie ne awuhu brɛ fie, na asonsen fie nso asɛe, na afie bebree nso ase ahye koraa. Awurade asɛm nie. Amos, T9. Muntie asɛm yi, Basan ne ntwebere a mowɔ Samaria bepɔ so. Mo a monyema mmɔborɔfoɔ na mohyɛ ahiafoɔ so. Na moka kyerɛ mu wuranom sɛ, Babra na yɛnom no. Awurade Nyankopɔn aka ne kronkron yɛ ho ntam sɛ, hwɛ, nna bi bɛba mo so a wɔde ntɔnkogye bɛtwe mo akoro. Ne mo akyirikafoɔ nso apofofoɔ narewa no. Na ɔfasuo tokuro mu na mobɛfa anante mo anim tee afiri adie. Na obesunsun mo atwene Hamon. Awurade asɛm nie. Monkɔ Betel nkɔto mmra. Monkɔ Gilgal ma mmrato nɔɔso. Na momfa mukum afɔdeɛ mmra daa nɔpa. Ne mo ntutusuo dudu daa nansa. Na momfa mmɔreka paano nhye aseda afɔdeɛ. Na mompae ayemye ayɛdeɛ ma wɔnte. Na saa na mopɛ, mo Israelfoɔ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na me nso mema mo siso da mpan mu nkuro nyinaa mu. Na mudi aduane kɔm mo tenabea nyinaa mu. Na nso mo ansan amma me nkyɛn. Awurade asɛm nie. Na me nso mekame mo osutro abosome mmiɛnsa a edi wotwa anim mu. Na metɔ osuo gu kuro biako so. Na manto bi angu kuro biako so. Afuo biako nya osuo. Na afuo a ebi anto angu so no hye. Na nkuro mienu ana mmiɛnsa kyenkyene kɔ kuro biako so kɔ no mu nsuo. Nanso wame. Nanso mansane amma me nkyɛn. Awurade asɛm nie. Mema ɔhoɔ ne ɔpɔ baa mo so. Munturo ne mubobi nturo ne mubrɔdoma ne munua dodoɔ no nketekyere wei. Nanso mansane amma me nkyɛn. Awurade asɛm nie. Mesoma ɔyaredɔm a ɛte sɛ Misraim deɛ no baa mo mu. Mede afenam kunkum mo mmeranteɛ na mefa mapɔnkɔ no mu. Na mema mo nsraban mu kankan sɔre hyɛne mo hwene mu. Nanso mansane amma me nkyɛn. Awurade asɛm nie. Mebutu mo mu binom. Sɛdeɛ Onyankopɔn butu Sodom ne Gomora no. Na moyɛ sɛ genti a watu afiri ogya mu. Nanso mansan amma me nkyɛn. Awurade asɛm nie. Enti sei na mɛyɛ wɔ Israel. Esan sɛ mɛyɛ wo sei enti. Siesie wo ho kɔhyia Onyankopɔn, Israel. Na hwɛ, deɛ ɔnwene omepɔ na ɔbɔ mframa na ɔkyerɛ onipa deɛ wɔ n'adwene mu no. Deɛ ɔyɔ adekyehema ne kusu na otietia asase sɔnsɔn mmea soɔ no. Awurade, Asafo Nyankopɔn ne ne din. Amos, Tinum.
Israel fie, munti asem ya merema so mo ho a eye kwadwom. Ababa Israel ato, orin sori bio. Wahwe no ase na saase so. De obema no so ni ho. Na se Awurade Nyankopɔn sie nie. Kura wode apem fradi beka oha. Na kura wode oha fradi beka du ama Israel fie. Na se Awurade ka kire Israel fie nie. Monhwɛ m'akyiri kwan na munya nkwa. Na monhwehwɛ Betel akyiri kwan. Na monkɔ Gilgal, na montwa monkɔ Beerseba, ɛfiri sɛ Gilgal begyina akɔ otukuro mu. Na Betel bɛdane huhu. Monhwehwɛ Awurade akyiri kwan na munya nkwa. Na wampue sɛ ogya Yosef fie, na wanhyia obi a obedum nni hɔ mma Betel. Mo a modane atemmu bɔnwono, na mode tenene hwehwe fam no. Ɔno na ɔyɔ akokɔ baatan ne ne mma ne nwenwente. Na ɔdane esum kabi adekyeɛ. Na ɔma awia duru sum sɛ anadwo. Ɔfrɛ ɛpo mu nsuo hwiegu asase ani. Awurade ne ne din. Ɔma ɔsɛyɛ ba otumfo so sɛ anyinam. Na ɔsɛyɛ nso ba aban a ɛyɛ den so. Wɔtane deɛ ɔtenetene kuropunu mu. Na wɔkyiri deɛ ɔka nsɛm a ɛyɛ pɛ. Enti ɛnam sɛ mutietia mɔbroni soɔ na mogye ne hɔ ayuo nti. Mode abo a wɔatwa atoto aban. Nanso morentena mu. Mate bobe ntro a ɛyɛ fɛ. Nanso morennom mu nsa. Na menim sɛ mo mmara ato dɔɔso na mo bɔne mu yɛ den. Mohiahia ɔteneneni ho. Na mogyegye mpata. Na mokyea ahiafo asɛm kuropunu mu. Saa nti ɔbaa nimdefoɔ mu ana no ɛbrɛ no mu. Ɛfiri sɛ ɛyɛ bere bɔne. Monhwehwɛ papa na ɛnyɛ bɔne na monya nkwa. Na Awurade Asafo Nyankopɔn ne mo atena sɛdeɛ moka no. Montane bɔne na monnɔ papa. Na moma atempentim kuropunu mu. Ebia Awurade Asafo Nyankopɔn behunu Yosef nkaeɛ no mmɔbɔ. Enti sɛ Awurade Asafo Nyankopɔn Awurade no sie nie. Adwitwa wɔ mmɔntene nyinaa so. Na wɔka no mmorɔno nyinaa so sɛ, Wee! Na wɔfrɛ okuafo ma ne besu. Ne wɔn a wonim su ma wobetwa agyaadwo. Na adwitwa wɔ bubinturo nyinaa mu. Ɛfiri sɛ mɛsane mafa wo mu. Awurade na ɔseɛ. Wonue, wɔn a wɔfe Awurade da no. Awurade da yi bɛyɛ mo den. Ɛyɛ esum na ɛnyɛ hann. Ɛte sɛ deɛ obi dwane firi gyata anim na osisire hyia no. Na ɔba efie na ɔde ne nsa twere ɔfasuo na ɔwɔka no. Awurade da no yɛ sum na ɛnyɛ hann. Ɛyɛ kusuu na ɛnhyerɛn. Metane na mepo mu napɔn na m'ani nyim afa hyenhyɛ mu. Na sɛ mobɔ mo hye afɔdeɛ ma me na mode mo aduane ayɛ yɛde brɛ me a m'ani rensɔ. Na mo nyammoa asomdwe afɔdeɛ nso merenhwɛ. Yi wo dwonto gyegyegye yɛ firi me so. Na wo sankubɔ nso merentie. Na atemmu mu ni mmara sɛ nsuo. Na tenene mmara sɛ asuo a ɛsene daa. Israel fie, modi okuma afɔdeɛ ne aduane ayɛ yɛde brɛ me ɛsrɛ so mfirinhyia aduanan. Mmom, mosoa mo hene ntomadan ne mo ahoni nyina soɔ no. Munyame a moyɔ faeɛ no nsoroma. Enti metum akɔ Damasco akyiri no hɔ a. Awurade na ɔseɛ, Asafo Nyankopɔn ne ne din. Amos, tinsia. Wonue, wɔn a wɔte Sion dwoodwoo ne wɔn a wɔde wɔn ho to Samaria bepɔ soɔ. Wɔn a wɔdɛn so amanaman mu adikanfoɔ mu. Wɔn a Israel fie kɔ wɔn nkyɛn no. Monsene nkɔ Kan nkɔhwɛ. Na momfiri hɔ nkɔ Hamat kɛseɛ. Na monsane nkɔ Filistifoɔ Gat. Wɔyɛ sene ahenni yi. Anaasɛ wɔn hyɛ mu trɛ sene mo hyɛ. Mo a mutu da bɔne hyɛ akyirikyiri. Na mode nhyɛso adwatwepini. Wɔde da asonsen padua so. Na wɔtwe wɔn mu wɔn nayɛ so. Na wɔde nwanten ma ofiri nwankuo mu. Ne nantwie ma ofiri ɔyɛndan mu. Wɔto awuhu dwom de yi sankuo no. Na wɔbɔ wɔn tirim yɛ asankuo sɛ David. Wɔnom nsa nkora mu. Na wɔde nguhwam tra wɔn ho. Na Yosef sɛ yɛnyɛ wɔn ya. Enti afei, wɔn na obedi atukɔfoɔ kan atu akoro. Na sɛ gyasefoɔ gyegyegye no agyae. Awurade Nyankopɔn aka ne ho ntam. Awurade, Asafo Nyankopɔn asɛm nie. Medie, Yakob ahantan yɛ me nwunu. Na metan n'aban afɛɛfɛ no. Na meyi kuro no ne ne mayɛ ama. Na sɛ wogya nnipa du efi kuro mu a, ewu ara na obewuwuo. Na obi agya nnua
ne deɛ ɔhyɛ no bɛma no so sɛ ɔreyi nnompe no afiri fie hɔ na ɔbɛka kyerɛ deɛ ɔwɔ efie mpi akyire mu no sɛ obi da so ne wo wɔ hɔ na ɔbɛka sɛ wasa na ɔno nso bɛka sɛ muawa no na wɔmmɔ Awurade din so na hwɛ Awurade ahyɛ na ɔbɛbɔ efi kɛseɛ no pasapasa ne efi ketewa no nso dukuduku apɔnkɔ tutu ɔbotan so mmirika anaasɛ wɔde anantwie funtum hɔ sɛ modane atemmuo bɔnwoma na modane tenene aba ɔnwono mo a mo ani gye deɛ ɛnyɛ hwee ho na moka sɛ ɛnyɛ yɛn ahoɔden na yɛde fu mɛmfa na hwɛ merema ɔman bi asɔre atia mo Israel fie Awurade Asafo Nyankopɔn asɛm nie na ɔbɛha mo afiri deɛ ɔfa kɔ Hamat akosi mpaprɛ susu bɔnhwa no ano Amos Tinson Sei na Awurade Nyankopɔn maa me hunuyɛ na hwɛ na ɔrenyinu ntutu mmɛ ɛbere a akyire yi wura firi ase afifire na hwɛ ɛyɛ ɔhene wura atwa akyiri wura na obedi asase so ahan wieyɛ no meka sɛ Awurade Nyankopɔn mekoto srɛ wo fafiri Yakob begyina sɛn sɛ osua yi Awurade nu ne ho yie ho ɛrenyɛ hɔ Awurade na ɔsie sei na Awurade Nyankopɔn maa me hunuyɛ na hwɛ Awurade Nyankopɔn refrɛ ogya abɛtwe aso na ɛbɛhye ebunu baya no na ɛrehye asase no bi na me se Awurade Nyankopɔn gyae mekoto srɛ wo Yakob begyina sɛn sɛ osua yi Awurade nu ne ho yie ho yɛn nso renyɛ hɔ Awurade Nyankopɔn na ɔsie sei na ɔmaa me hunuyɛ na hwɛ Awurade Nyankopɔn gyina ɔfasuo kyereben so na kyereben yɛ ho makura ne nsam na Awurade ka kyerɛ me sɛ Amos ɛdeɛ na wohunu yi na me se kyereben yɛ ho ma na Awurade se hwɛ mede kyereben yɛ ho ma besi me man Israel mfimfini merenkɔ so mensan wɔn ho bio na Isak sonson mmea no bɛdane afoafo na Israel kronkron mmea no ayɛ agoago na mede afena bɛsɔre atia Yeroboam fie ɛna Betel sɔfoɔ Amasia soma ma wɔkɔɔ Israel hene Yeroboam nkyɛn sɛ Amos apam wotire so Israel fie mfimfini ne nsɛm no nyinaa rensene asase so na sɛ Amos sie nie afena no na Yeroboam bɛwuo na Israel betu afiri n'asase so akɔ na Amasia ka kyerɛ Amos sɛ ɔdehunufoɔ kɔ bɔ ho adwa kɔ Yuda asase so na kodidi hɔ na hyɛ nkɔm wɔ hɔ na nkɔso nhyɛ nkɔm Betel bio ɛfiri sɛ ɛyɛ ɔhene kronkronbea na ɛyɛ ahenni fie nso ɛna Amos bua se Amasia sɛ ɛnyɛ odiyifoɔ ne me na ɛnyɛ odiyifoɔ ba ne me na meyɛ mmoahwɛfoɔ a mete ɔdɔma me die na Awurade faa me firi nwan akyiri die na Awurade ka kyerɛ me sɛ kɔ na kɔhyɛ nkɔm kyerɛ me man Israel na afei tie Awurade asɛm wo deɛ woka sɛ nhyɛ nkɔm ntia Israel na nsuso ngu Isak fie so enti sɛ Awurade sie nie ɔre bɛdane wo dwamanfoɔ kuo no mu na wo mabɛni ne wo mammaa bɛtotɔ afena no na wasase no wɔde nhoma bɛkyim na wo deɛ wobɛwu asase a ɛso akum so na Israel bɛtu afiri n'asase so akɔ Amos Tinwɔtwe sei na Awurade Nyankopɔn maa me hunuyɛ na hwɛ nnuaba a abɛreɛ kyerɛ nkyɛnie na ɔse Amos ɛdeɛ na wohunu yi na me se nnuaba a abɛreɛ kyerɛ nkyɛ na Awurade ka kyerɛ me sɛ awieɛ no aduru ama me man Israel merenkɔ so mensan wɔn ho bio na ahemfie nnwom bɛdane adwotwa ɛda no Awurade Nyankopɔn asɛm nie afunu no dɔɔso watoto wɔn agu maa nyinaa mmeawa no muntie yei mo a moregye ahiafoɔ amene sɛ moresɛe asase so amanehunufoɔ na moka sɛ da bɛn na bosome foforo betwam na yɛatɔn awio ne homeda na yɛbue ɛsan ano na yɛayɛ efa ketewa na yɛma n'abrammɔ ayɛ kɛseɛ na yɛakyɛ nsɛniade asisie na yɛamadwetɛ de atɔ mmɔborɔni na yɛde mpaboa atɔ ohiani na yɛatɔn awiase deɛ eguguo no Awurade aka Yakob ahokyere ntam sɛ meru ɛremfiri wɔn ne yɛn nyinaa da biara da yɛnti asase renwo so na ɛsofoɔ nyinaa renni abobo na asase mu nyinaa bepuhu sɛ Nile
na wɔbɛfono no na atwe sɛ Misraim asuo no. Na ɛda no, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. mɛma owia atɔ awiaberɛ, na mɛma sum aduru asase so awia ketee. Na madane mu napɔn na mu abooboo ne mu nnwom nyinaa kwadwom. Na mama ayituma akyekyere asene nyinaa. Na atipa aba etire nyinaa so. Na mama no ayɛ sɛ ɔbakorɔ ho abooboo di. Na n'awieyɛ ayɛ sɛ da a ɛyɛ nwom. Hwɛ, na reba. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Sɛ mɛma ɛkɔm aba asase no soɔ, ɛnyɛ aduane anaa sukɔm. Na Awurade asɛm tii die. Na wɔbɛkyini afiri poano akɔ poano, na wɔabɔ ntwɛtwɛdɛ afiri atifi fam akosi apuoyɛ fam, sɛ wɔrehwehwɛ Awurade asɛm akyiri kwan, na wɔrenhunu. Ɛda no, sukɔm nti, mmabaa a wɔn ho yɛ fɛ ne mmeranteɛ bɛtotɔ piti. Wɔn a ɔkeka Samaria so die ntam, na wɔse, sɛ wo Dan, onyame te aseɛ yi, ne sɛ bɛyɛ sɛ bakwan te aseɛ yi no, wɔn deɛ, wɔbɛtotɔ na wɔrensɔre bio. Amos, Tinkuno. Mihunu Awurade sɛ ogyina afɔrebukyia no ho, na ɔkaa sɛ, bɔ atifi pɔ no ma akonnwa ho so, na burugu wɔn nyinaa atifi. Na akyirikafoɔ no, mede afenaa bɛkuku wɔn. Odwanefoɔ renwane ma wɔn, na mfirimfoɔ remfiri mu mfi ma wɔn. Sɛ ofunifuni kɔ asamando a, me nsa bɛfa wɔn afiri hɔ aba. Na sɛ ɔforo kɔ ɔsoro a, mede wɔn bɛfiri hɔ asiane. Na sɛ wɔde wɔn ho kɔsie Kamel tifi a, mɛtwe wɔn makɔfa wɔn afiri hɔ. Na sɛ wofiri m'anim kɔhu ntɛɛpoase a, ɛhɔ na mɛhyɛ ɔwɔ na wakeka wɔn. Na sɛ wɔkɔ nnommumfa mu wɔn atamfoɔ anim a, ɛhɔ na mɛhyɛ afenaa na akukum wɔn. Na mede m'ani bɛhwɛ wɔn mama bɔne na ɛnyɛ papa. Na Awurade, asafo Awurade ne deɛ ɔka asase ma no nane, na ɛsofoɔ nyinaa di abooboo, na ne mu no nyinaa puhu sɛ Nile, na ɛtwe sɛ Misraim asuo no. Osi ne nsam soɔ ɔsoro, na ɔto ne kuntunu fapem asase so. Ɔfrɛ po mu nsuo, na ohwie gu asase ani. Awurade ne ne din. Monyɛ me sɛ Etiopiafoɔ, mu Israel ma. Awurade asɛm nie. Ɛnyɛ Israel na miyii no firi Misraim asase so, na Filistifoɔ nso firi Kaftor, na Syriafoɔ nso firi Kel. Hwɛ, Awurade Nyankopɔn ani sa bɔne ahenni no, na mɛsɛe no afiri asase ani. Nanso sɛeɛ no, meremfa me nsɛe Yakob fie no koraa. Awurade asɛm nie. Na hwɛ, mɛhyɛ na masɔne Israel fie so amanaman nyinaa mu, sɛdeɛ wɔsɔne adeɛ so sɔneyɛ mu. Nanso awifo rentɔ fam. Afenaa no na meman mu ne bɔneyɛfoɔ nyinaa bɛwuwuo. Wɔn a wɔka sɛ, bɔne no renso yɛn so, na ɛrento yɛn no. Ɛda no, mɛma David sese a ahwe aseɛ no agyina hɔ, na mapempam wɔn paapaeɛ no. Na magyina n'afasu sini, na mato no sɛ tete na no. Na wafa Edom nkaeɛ adi, ne amanaman a ɔbɔbɔ me din afrɛ wɔn no nyinaa. Awurade a ɔyɛ yeinom no asɛm nie. Hwɛ, nna bi reba. Awurade asɛm nie. Sɛdeɛ ɔfɛntɛm bɛka deɛ otwa, na deɛ otietia bobe aba soɔ bɛka deɛ ogu awio. Na mmepɔw bɛsosɔ nsam no, na nkokɔ nyinaa ahono. Na mɛdane me man Israel nnommumfa no, na wabɛkyekyere nkuro agoago no atena mu. Na wate bobe nturo, na wanom mu nsa, na wayɛ nturo, na wadi mu aba. Na medua wɔn asase so, na ɔrentu wɔn mfiri wɔn asase a mede mama wɔn no so bio. Awurade wo Nyankopɔn na ɔseɛ.